Adamara kwampa. Yembre wajina hey. Ofre chiri pa. Anu abedru hase. Ofri Côte d'Ivoire. Abedi adanse e wofidie mu. Na asem nyina ne sei. Togo fo de. Meso memfa baabi ana. Na ho no so wonya. Ye kan se wonya papa. E hwe no wo TV so. Dida ko tie papa wo TV so sa na bibi ka kire ne se. Se obetimi afa baabi pa de a ene e fanya me fie. Na no na beboa. Menua abrochire kroban. Itere. O wa itele. Pacha. Adofo muntie na dance yo. Wa ko Abusia adumo for them say adum Adamara kwampa adum arakwa orofo edienti ene hu dede woje di se me no ka se onua abrenti a ofri akontrom abrenti e tese ofri Italy na menua abrochire kroban. Itere. Na in fact wa full plane every Italy aba Ghana ninia ne se Onyankopon aye ade ete se o se odwe ho a na onti ase nti ono de o se ne yire asem o ka kire na ne se wa ko ka kire ne yire se de asem kakraka se Yesu we ya nungu ya yamo e solve problem bai me yire de kwade na ne o kan se yenko so nhwe nti dia o kan ya no se yenko so nhwe orofo nyanwa botre na yemfa kasafidi so ni yemfa dimedi eni adansi die twitwi di a esi ewo nua branti mu ni adansi bi ekeka ho yemfa mesomo na me fa me kasafidi so na meso mato ama na o se wo biara wo hwe sa adansi na wotwedei fa wo gidie ene wakomani a fetai adansi yechi na wo so ubedi wadansi me amedie mafa madansi na wotwedei dama so na wo so a wo hwe me so baba ubefo wadansi enu ti bomodin se obe share video we no wa like na fi wama amansen any doubting Thomas fonia ehunu nyuma papa Stephen Adom Kyei-duah onam ne kasa fidi so na obo no dohoro na yewia me no ubedi komo kakrebi eya dansidi efa me ankasa masem ene mabrabom enti bomodin se wodi woni bedi akiri na yendin komo na yehu Onyankopon nduma onam papa Stephen Adom Kyei-duah so orofo o ya hodie share video yi na mi like button so yenkomra Adamara kwampa yembre wajina hey ofre chiri pa anu abedru hase ofri Côte d'Ivoire abedi adanse e wofidie mu na asem nyina ne sei oso oyobi a carpenter for mo so ya ye de pa nua no anu tora ono na ese adwuma oye no Côte d'Ivoire ho no ana afen so osa ton force enti ba bi o se ne so no enie ana hanso no meka ne se oton ne force niema no o se wokotra adwuma mu ofira no pa kopoma nwumre anko bi kura ntwam nchia no ko bi twam chia na nkana koma beto ne yam se wo ba ha enso obi ntwam adwuma mu kura no wachia no enti so wokotra adwuma mu ha de owu na ni so ayem frama na etwam kwa na etwam ba wi anu abobu force na no anwumre no apake no abafie so obi amesi bi ewo na adwuma mu ho carpenter adwuma so kwa na ekoso nti obi aso anu ntori ana me nko amadwuma mu amese so de obi amesi bi wo ho o se wonu obi na ton ne niema won so ye togoni won de ne niema no ya to agusu enti wo anu odi ya wo se togofo de me so memfa baabi ana na ho no so wonya ye kan se wonya papa ehwe no TV so dida ko tie papa wo TV so sa na bibi ka kire ne se obetimi afa baabi pa de a ene efanya me fie na no na beboa di Onyankopon otumi ye enu ti ena wa wo hwe me masema abribia me kan se ni papa ho no ho ye no enu ti Onyankopon ye wa dom na odofo so be hie ni papa na wa bombodin se obeyede obeso no mu ye yenkoto video no so na umia like button so mesrawo yakoi bombodin na mi like button so na share di medie no na enrich abofro yenkomra na no na beboa wo hallelujah anie min
memfa nyame fie dia nyame difo we nso kwa na metie ne kasa etom akoma so eti mesesa me niema firi Cote d'Ivoire na ma hedai na maba ana ode ba fidie mu ase ka se amen waba me ye mpaibo etie nyame asem o se asem no tie ne TV so na no ano obeto ne ha ne yemfrem ye boy no ko hu papa o tena se ana papa ka kire ne se wa ya ase ha sei eye wo ya wote ya wo pa ana o se an ana papa se num Yesu mogya no na wo hye se wo num Yesu mogya na o nsem susu nye wo start se wo num Yesu mogya na wadwuma nyina be ye because me hu se wadwuma nyina ye dai akofo no se papa enu tina me ye dai me bae eti na kuma ye dai eto ne yam ana papa se on prayer materials ni bi eye grace soap grace powder any grace water no on fanko na fe onum Yesu mogya no na obesa fi Cote d'Ivoire abedi adanse ni kwan na wo twa ni nyame ma ni nya kwada ensenchene ni edi ka nie oso koya wo hyase so onum Yesu mogya no ana na yase yare na eye no ejaye no nyame de nsa kame nyame de nsa kame ni pedua ebe madwuma no so wo se ende na adwuma na no obi antwam no awurade Nyankopɔn we se so wa ha no we to force wa ha we se so wa ha no to force wa ha hallelujah hey afedie togo ni no ono to ne ma ho ya tu agunu so no se papa ya kwaji aduro ana onam no banda ro se mu se atu agu we ne ma so amoma ne nyamo ho wakwa bia kwaji aduro ana o se ne bia kwaji aduro no enne yesi afi ufro wo enne ne kwase da di kan obebeta se nyame na se nyame di fo o se we nyina nyame nyai no ne baketwa nensa rashi se gudu honam nyina wode Yesu mogya ne man nom ye no akoda no so nsa yade ni nyina afiri no etu antimi amfiri Cote d'Ivoire medi adanse yi a no afa nyina adanse aye dai waso ade ne ba koraa small boy no fa ne bra amen amen nenua to obiri bia ya kama God's grace. nyame nhyira No oba first one now so ati no cre. ene de wa fele Nyame ne hene. te okunu ba ha kwa biribi asesa te afa didie no aye fine na wo ba so homfa no na mo ba so homfa no ono so ho atono ne ho atono sa na mfifrensa ne ya no Ya na etesisi no. Tunugu no esisi ne se pompo no. esisi ne ho se pompo emfia dodo wasen Eta happen pa time ohuru bre ba se ya. Eta to na ba so man Yesu mogya ne nyina ko nyame nhyira mo amen. monhwe won firi Abidjan ena ede awrade anu monyam ebre 2018 miracle water na ba no prebi na fa kwai emromoso amen fakofa adanse ebra amen kase ma won amen adom arakwa Mara kwampa mesome gina ha me wadansede yesese me dima ne hyenyame animonyam correct ene se me driver ne ya me usu car kese tanka ye adwuma ko mali me ko ba se last year December ni enya dum nyamia enkebe fahe na ba Mrs. Enya dum nyamia enkebe fahe na bo adu nyamia yadio adu nyamia yadio adu nyamia yadio adu nyamia yadio orofo eni say na unim say ewiase onwa ni papa bia ne ho ye na Papa Stephen Adom Kyei-duah Onyankopon di for preko pa o se unim na se o mese na ono ne last stop ono ne last bus na imra Yesusa na ye post school na ye nya bus free bi
aya na papa bi ye frame so wusu na papa no odi me namesake so a so obetwam na we anya ne car ni bi amforo pese kim na ne eche se na ne no obe trek obe nantia wo say yes papa se na dum twedia eyo Onyankopon di for prekopa odofo Onyankopon eyi na ma ewiyi mu se enam no so na onfa no krasem a asofo akohwifo no mu bi ne mu ebetutu mfuturo de gu yani na so papa Stephen Adom Kyei-duah bae de ono so de na no kasa ya matwi osurutu na emom o se mo wa bo eyede ento yim ampa ya me yebo ato yim ene yekoda yinsuro biem ene yekoda yento osurutu biem yemfa Yesu moja imfe nkan ya tamfo anim na emo ye de Yesu moja ma ya tamfo no monom emo nya yaresa odofo wo ye hode ye we ina mesu me fa me kasa fidi Yesu no maka kire wa wutie mu no se memma obi emeji wa botire a wo papa nam na no kasa so ene ho aba ho me so no men san ko mfuturu num na yento mfuturu ngu wani odofo wo so ubedi wadanse na wotwede mo share video no na like yen komra ana omo yese yempake ka no na emedi bronya na ewie a January no ya sa start adwuma eti epake wotema ana eba afi yesi January me ebe start adwuma no ana ye ka rase sa adwuma na ye komali na emwa no eti yentwen na wodi adwuma bi ho nkomo ya che se mante ne nko na wie de na yese ne nsaka na ya start adwuma wo Ghana ha ya ye nkomali ne biem da bia ayenne ochina ene ochina da bia ka wura frɛ ya oso aka pipa ba ko pe na no nko ane ade a aloko adwuma no da bia pipa ba ko pe ya ho kyerɛ ye emu ho kyerɛ de anya asɛm ketwa sɛ megina ha yi me ma jai school ya o mutifie me ma miensa me yere ka ho eto da bia etimi ka me bottom just 5 cedis aho kyerɛ mu eti basa no mesumi ntumi ntu ana mo bia because me niska na mete adwuma nkampo a me de akwa akopɛ bi eti aja efie a na mete ne mpa bon kakra ti me hwehwe TV a na last week and any week me ko hu odifo se o preach ti me tie preach na o preach we na ene a mete ya na se afi no manya Nyame di for obetimi agye free me ha oni onsem kase pa ene a wote ye ene a mete ya no se afi no manya Nyame di for a obetimi agye free me ha oni mu because na me hwe TV no TV stations ahodo ne adi for bebre but me bibia anka me eti me tis anka na nam se da bi ene se matis a ne we dia me so me ntra me na so eti Sunday ana me ye fast me ba nyina me de soon eba because kakra da ho a me ne me yere de be didi na matamaba eti ato adwendwen but me ba ye no papa share me nkran ka kire me say manya beduru ha ne de me ha ototo atwa onsem kase pa na me de me gidie nso ta papa de na chief say me frifie ba nyina na gidie no wo ho dada eti wo sa kan sa na afi akoy double ampa wo mama kwankire Yesu moja e ma me de ko fie me ko start ye o srempa ibo ma me wi ana o se kone ko fa dance e bra me so me de me gidie ta to sa ampa me so me ko akofa ba ti me frifie he ko nyina na afi gidie na doso ama afi de me de ni je na eko me ba na me de su na e ba so me ko afi na ya daniel bon sem kase pa ti me ko start wi su Yesu moja no madware awie me be ba sorry atuma dwendwen fi say de me de fa ka abakra na yeden me te ho asememra asemenko asememra asempem ba bi ntina we na e partner ba kwa amne no wa adwumam e frɛ me ono se ya meta ne ne di rough na kasa ne nyamu ye po asɔre na me fa phone friend am se dada na matu Nyame mu gidie eti boaboa ho this week ye be kɔ kwan so ye be start adwuma eti me sorry anope atuma dwendwen asememra asemintena me ba bi asememra na me hu se me nipa na frɛ me de me kan asem ne kyerɛ no no o frɛ me o se eh wugidie nye wonkwa ana am se amen o se na eboaboa ho na ye se yenkotema ana am se o da bi agro na wudi o so ampa ana am se o boaboa se megie de age se me ama frɛ manager me fa phone na ma frɛ manager o so ade ampa monye fast na monkotema ye me fa ye car na china ya yen start adwuma car ya je si o 7 months no me ba ha Sunday no just 3 days ya fresh say emra me start adwuma bon sem kase pa hallelujah hallelujah atu Nyame chane dere amen lo amen wona ba menim wo office wa me say wa hu no how
meni akwanche bia ma odi ekonum Yesu moja na hwe wonam ka sa kire adenti na adwuma no ode ba so meka kire ne se odi opatie me ono na se ye nom konum Yesu moja na hwe sa dance ye onfa mbere me Amen. Ko fa dance ye bra Amen. Ananye ni Dance ye anya fe efe ebra wa ba no TV adarament na adwene no na aye ya na enye yiye na yeye saa gidie we bi na me pekeke wa na dance very simple nyame nhyira o Amen. kofa dance ebra we ya dance ya etoso mienu kofa dance ebra amen kasia adumala kwampa da bia papa se de nyame tumi ye no eno anu ogusu a oye edemani atofo a hu se fidua mu ha de adechiye bia de bra adwene ntiase so ene nyame nam nakoya so eye amen yenu abe man si odi adanse a hyadom Nyankopon de animonyam na na asem ne se ekwampa no kura kwan no edafie ha na akase nipa behunu kwan no no mo ba be fa so no mo nya hoto e de amom kra enti wa nyame ye wadom a wahunu kwan no so abewura fidua mu ase no da wo nyame ase na wo bre na ayedai aso bo nsem hye awrade ne monyam edi enti na wo kasa na dance die ne nyina nie oye obi a o wakwantuom na last year oso onya problem bi ana wonya case bi enu nti na ma ne ba Ghana sabre no osi ne fia wote ne yonko Ghana ni nso so eba honom na oba ne no oni adwuma ye enti oje no ne tena ne dan na ono ne nkrata ode ye adwuma eye ne papers no na damfo ne fai ana okoye photocopy ana ono so de kopa adwuma ana oye enti na original papers ne de eye we dia e won ho ana ono so na damfo na fa we so nkrata akoye photocopy ana ono so de ye adwuma wo company fofrom enti bosome so ayetua ne ka we di nso na koye ye enti bosome so ayetua papa yika ne yetua na damfo no so eka ana aban hunu se wanua we no ne nkrata no eye mienu enti e ba sa obo aban no kro no enti omo hwehwe mu ano mbebe chi no se won pipes na wode te kansai ekromu ha se no eye mienu enti aban chi no amom de asam no ekokot enti omode ne kokot no e kire se odifo enti yetwa eka edema no se wontua saa aka no enti bosumi bia no ni sika wagine ye chemu ba miensa ne ye de fan edai e de fan ma no afi eka na yetwa to no so a wotua no eka ne doso wontimi ntua e ba saa no na damfo na odi no no bi person no saa ye adwuma foforo no wo se adwane African tre na wo ye dai owo mu no wo adwane enti omo penachi no omunya no enti se nya ne nche ne dia wo na eka na wabogu oni nyina na sesa wo ye dai utua afi de wo tua ka ne saa wontimi ntua wie da okowu lawyer bia se lawyer meka asem ne mana lawyer ne se asem adi adine mintimi nka asem no okope lawyer bia emposika esese wo tua ma lawyer no ontumi okonya lawyer ba ko na lawyer ka se obedi asem na mana no na asem no enye yize enum na odi free baby owo no na odi ba Ghana ha sei enti oba Ghana no no tachiman kranza ana ndamfo bi kire ne se omra ha sei na oba nyame be fa na koya so ama asem no eto ayedai eto atwa hallelujah edi wode sa wa hawei ena free akwantuom na wode baaye oba no behu papa na papa se ko akoma ayedai eto yam na o se asem papa ka kire ne se wo free ha sei ekoduru ukromu anase ekoduru country na wo koso na asem no ebedwo bokote se ensuonyu no etika wakoma to yam wase papa kai in fact na ha no bebre edie na papa men konkoye enti ebetimi abase asem no tubetwa ana papa se onkonum Yesu moja wase papa sa ma ne pre grace water sa abre no grace water papa ma ne pre bi ana oso onsan konum Yesu moja enka ho one ne yire na bae enti one ne yire kona asem obisa na yire se asem kese sei abayama ne sei e wa brochi mem nimfa we nko spray me ho na me nkonum Yesu moja ebetimi di papa bia yedai abana ana omodwendwono no omoko ana okacha ye se
nipa na ɔkyerɛ me ne ka kyerɛ me sɛ wokɔ asɛm bi ɔbɛka kyerɛ obi ade tie na danse ɛbɛde ɛbɛba enti so ɔse yɛnkɔnom Yesu mogya no a wode yɛnkɔnom Yesu mogya no ne yɛmfa grace water no nyɛ dɛ ɛnspray yɛ ho ne yɛhwɛ deɛ ɛbɛfiri mu bɛba enti ɔbaa papa ha kɔɔyɛ no ankyɛ ana ɔkɔɔ na aburokyi ɔkɔduru aburokyiri a ne lɔya no frɛ no ka kyerɛ no sɛ asɛm no yɛtwa asɛm no mu wɔfiri akɔduru abɔkyi num Yesu mogya de grace water no spray no ɔkɔduru no lɔya no frɛ no ka kyerɛ no sɛ asɛm no yɛgya aban agya ama no ayɛ dɛ aka yɛse ahwehwɛ mu ahu sɛ mfomsoɔ no nyɛ dɛ ɛmfiriw enti ɛka bia sɛ yɛbɔ wo sanka wanya ka na nka akɔkɔdam ɛka bia sɛ sɛ yɛbɔ wo ɛnamu bia sɛ yɛkɔkɔdam bia aban ayɛ dɛ atwa asɛm no fa ho yɛ dɛ fa ho kɔdi enti n'ani gyee ɛwɔ n'aburokyi mamti saa bere yi a wabɛn wɔsɛ ɛno nti na wɔsɛ atwa prenteki de sɛ wɔba abɛka wei bɛhyɛ adom Nyankopɔn din ne deɛ bɛyi ɛne monyam wei ne nadanseɛ amen. Praise the Lord. Hallelujah. Once a while style. Sir. Menua abrochire kroban. Italy. O wa Italy. Pacha. Adolfo muntie na dance yo. Wa kon ka che ne yere say ah. Asem kakraka say Yesu we ya nungu ya yamo e solve problem ban. Me yere de kwada na ne ya wo kan say yenko so nhwe. Nti dia wo kan ya no no. Dia me yere kan ya no. Wukɔduru hɔ no a wugusu yusu nyamana na ɛyɛ ɛdan. Na leo anaka kyerɛ me sɛ yɛm sɛ me ba ha May ɛno de mimi di kan gya me yere enti me di kan June 15th June enti July na me yere nso bɛka me ho ɛna na leo ano frɛ me sɛ enkosi September ending na case no yɛbua case no enti me ka kyerɛ sɛ yɛbua me sɛsɛn na ɔso mengyini ni ɔka ne tɛrɛ ka mengyini ni na obetime awie first na se wo hu so papa ba se say de yama no confirmation say ye hu say enyemia ampa September ending ye de letter ma me san ya e kire say ye ntimi mfiri makatua mu bio nti ho na me hunu say de na ye kafa papa yi ho no aye no kretro do empo etoda me firi say obi bedi adanse ya na me hunu say o mo ahye da penipa bi ɛna yɛne wakasa sɛ obɛgyina hɔ na kasa yi sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛhu sɛ nyame de ne yɛ adwuma anasɛ na meka prayer meforo baayɛ sɛ ever since mafrɛ no baako pɛ meka kyerɛ ne sɛ mɛba fie adansie nti ɛna metwa tekti a meyɛ dɛn mede aba yi amen. Monhwɛ adansie monhwɛ de adansie no kɔfa yɛ ɛnɛ ɛnɛ maka kyerɛ wo sɛ nkwansuo no ɔnsa ka wɔn Amen. watumi atwa ticket aba sɛ obɛdi adanseɛ me nua wayɛ adeɛ wayɛ da abɛsan bɛbiem no fa ho adanseɛ san bɛ Amen. in Jesus mighty name.